Bible, Psalm 103 verse 15 and 16. Mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ ketewa bi wɔ hɔ. Psalm 103 15 16. 16. Ɔse ɔdasani deɛ ne nna te sɛ ɛserɛ. Ɛserɛ. Ɔyɛ frɔm sɛ wuram hwiren. Ɔyɛ frɔm sɛ ewira mu nhwiren. Sɛ mframa bɔfa no so a na ɔnni hɔ. Na ɔnni hɔ. Na ne sibea nni hɔ bio. Na ne sibea nni hɔ bio. Ɔnsɛ ɛdɛ paa. Mm. Amen. Amen. Kɔtɛsi yɛ kɔtɛsi a ɛmɛ dɛ paa. Mm. Na nipa bi a wote asase wei soɔ no, ɛnna mekasa akyerɛ wo. Mm. Ɛbere a aka yi, mɛtumi de akasa kyerɛ wo bebrebe. Hyɛ no nso. Asase so no, da bia meka nipa a mɛdi kyɛ bi. Oh. Asase wei so. Yɛkɔ a yɛba nyinaa no yɛnna ahi. Hmm. Ade akyɛw na ade asaw na wo na ehi. Sɛ wonim a, akuafoɔ ɔte kuayɛ ɛte kuayɛ mu no hmm. ɔtɔ sekan mo na nyɛ ne nwanwa ɛfiri sɛ bɛtɔ boɔ so ah. ɛda a wobɛsate de sekan no ato boɔ so ase no saa berɛ no ana sekan no hyɛ aseɛ hi enti kotokuro kura wo brantan kura wa ɛnyɛ nwanwa mmerɛ aboɔ ɛbɛtɔ so no wode bɛto boɔ so no sekan no ehi na ɛbɛhi gradual process ɛbɛtɔ biribi no na ade dɔ a ɛnyɛ yie ɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ sɛ ɔn sɛ dua si hɔ frɔmfrɔm na sɛ ɛgu nhyerɛne a ɛnyɛ nwanwa biribiara wɔ ne berɛ ɛwɔ berɛ a ɛgu nhyerɛne ɛbɛyiyi n'aba ɛbɛtɔ biribi wobɛkɔ dua no soɔ no na dua no so nyinaa ape na dua no so ape na ba baako koraa ni so oh. watem aseɛ aba baako pɛ sɛ na bi ni so nso dua no egu nhyerɛnee na so aba hmm. saa na nipa dasani nnateɛ o oh. sɛ ɔkɔ fie bi mu na sɛ yàwó akwadaa a efie ayɛ different ɛnna na nneɛma sesa mhm, mhm. kane no wura fie hɔ a adeɛ wohu yɛ nwera a yɛsi ahata fita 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 nwera o mm. yɛsi ahata ebi adanseɛ sɛ abɔfra foforɔ abɛ fie ha ebi adanseɛ nwera a yɛsi ne ahata na ɔbaatan no nso yɛde kane no asawa dono ɛɛ yɛfrɛ no ɛɛ ankle bɔɔl asɛ dɛndɛn na ɛno na na wɔde ahoma fa ho mm. nti ɛna wɔn sɛ wɔ dua bena bi wɔn se a ne yɛde hyira fra mm. yɛde bɔ hyira no mu a ne yɛde abobɔw ah. yɛde bɔ kurobɔ no mu ne yɛde abobɔw oh. nti ɔbaatan no si abɔnten a na n'ahosiesie kyerɛ sɛ akwadaa foforɔ abɛ fie hɔ amen amen yɛwo no foforɔ a ɔho wohwɛ abɔfra no a fɛfɛɛfɛ obiara tumi de ne nan koraa hyɛ n'anum hmm. obi tumi sɔ ne nsa sɔ ne nan kyerɛ sɛ wotumi sɛ ade foforɔ na abɛ fie hɔ but ɛbɛdɔ bere bi no ah. na abɔfra no a ɔyɛ nɔmenɔme ne ɔda hɔ no ah. ne wɔtwintwam adeɛ ate adeɛ asa no hmm. na nipa no nyini yɛfiri ɛna ɛna benen mhm. ɛkyena nipa saa na teɛ ɛyɛ hmm. gradual process nti nipa bi a wonyini a wohunu sɛ wopɛ sɛ ɔhunu sɛ woanyina gye sɛ ɔhwɛ ahwehwɛ mu adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔdasani bia nte aseɛ no no nipa a madi kyɛ bi ah. yɛte yɛnenam asase so kɔ wo nti deɛ woyɛ biara no deɛ di kan dwene kɔ akyiri dwene sɛ ɛrenni dabi ne watwam hmm. ɛrenni dabi yɛnka mfrɛ nipa ɛrenni dabi yɛhyia koraa yɛ meeting na ɔte ase nso yɛmfrɛ wo frɛ wo nso kane no wona na wɔ adwene wɔ nimdeɛ wɔ nyansa mhm. obi tumi bɔ bere wɔ posoposo ne waka dɛm gye sɛ yɛyi ne bɛhata no oh. yɛne ne ni nkɔmmɔ oh. wote aseɛ mhm. yɛfa adwene a ɔnka ho enti onipa te asɛm no ye ɔsɛ ɔdasani deɛ oh. ne nna ɛte sɛ serɛ wɔn sɛ ɛserɛ wɔ hɔ yi ɛnyini ɛnkyɛ. Ɛserɛ o. Ɛnyini kɔ nyinaa no na aseɛ adwan. Saa na ɛserɛ teɛ. Ɛnyini kɔ nyinaa na aseɛ no yɛ deɛ? Edwan. Edwan. Gyeme so amen. Amen. Sɛ afefa foforɔ a fɛfɛɛfɛ. Saa na ɛserɛ teɛ. Baabi a meteɛ bi wɔ hɔ. Afefa foforɔ a fɛfɛfɛfɛfɛ but ɛnyini kɔ no na aseɛ no nyinaa adwan. Hyɛ saa de no nso. Matena wura mu pɛn. Madɔ pɛn. Menim ewura bi afrɛ no Achampɔn. Achampɔn time ɛna mframa bɔ firi eastern part ɛde baa Ghana na yɛ seed bi. Na saa Achampɔn no ɛnyini no na aseɛ ne dwan. Mahunu sɛ nnipa da sɛ ne na saa na teɛ. Amen. Amen. Nti da bia meka sɛ nnipa nhoahoa wo ho. Ɛnɛ na ayɛ macho wanhwɛ kyena wobɛba abɛyɛ mmɔbɔ. Ɛnɛ na woyɛ gangari a ɛkyena abɛyɛ mmɔbɔ. Ana mehyia boy bi man bi nantes na ɔtwe trɔk na ne ho ɔden na wabɔ paa. Nti mene ne hyia ɔde sɛ Adeseman Gardens anim hɔ na metwam akɔ baabi ne mu ako asa tẹbi dɔw nam sɛ ɛ bɛrima te sɛn ɔdan n'ani nam sɛ ɛ ɛyɛ o ɔsɛ ɛyɛ o nam sɛ ɔne me ɔsɛ ɛyɛ sɔfo awi ameniw nam sɛ ɔda so ɛto trɔg no ɔsɛ deɛ ma yɛ na adan no ma twe ɛwɔ na mu sɛ saa mmerɛ nsɛ yɛne mmerɛ nka so o te asɛm no ye nnipa a wɔte hɔ na no ɛbɛtɔ biribi nyɛ yareɛ na woyare o wopagya wɔn nsa no akoa no ana atiri wo so paa anyini anyini mo deɛ mo sɛ meboa a mohwɛ gyari monhwɛ gyari ɛnyɛ adwendwene na ɔdwendwene o ɛnyɛ adwene biara na ɔdwene ne ti bɛwo so saa baabi a waduru no wɔte hɔ na ne tiri wo so ɛbɛtɔ bere meka dɛ wɔsɛ time yɛkɔ brahafo kuro bi yɛfrɛ no aboabo number 2 brahafo kuro bi yɛfrɛ no aboabo number 2 wofa kyerɛmaasu amaasu na ɔkɔ hɔ na mmerɛ a yɛkɔɔyɛ no papa bi na ɔmayi ne pictures abɛsisi hɔ wotumi sɛ ɛfiri ne mmerante berɛ mu a ɔwɔ 17 years wɔn wie school no wɔn twitwa pictures wɔn sɛ kane no deɛ ne wɔn nyini ansa na wɔn awie school obi kura tumi nya 9 years na afei ne yɛde ne kɔ gyina class one ebi nya 10 years nti papa no ewie school ne mfoto wɔn twitwa wapae abɔ ebi saa ɛna mmerɛ ɔyɛ adwuma ɛwɔ ɛɛ ɔde sɛ kingsway ɛno nso ne foto a ɔtwitwa ɔne ne cruise papa no nyina nya wɔ mfie wɔ ha 26 ɛna ne yere nso anyini anya mfie wɔ ha ɔno nso anya mfie wɔ ha ɛne 21 ɛna wɔn mmienu nyinaa teɛ wɔnwui wɔnwui nanso no ɛsiane sɛ wɔabɔ akɔkora wɔ abɔ bere wɔn nti wɔda ndɛm na wɔda ndɛm obi ntumi nsɔre nkɔre nyɔnkoɔ oh time changes mmerɛ no no adane wɔsi soa no na ɔte sɛ nhwiren nti na sɛ mehwɛ mmabaawa no ɛyɛ gyake gyake anufu no a hwɛ dabi asɛm a meka ne sɛ nti wɔn nim wɔn awieɛ ɛ kyena beba na atwam di agu wɔte ase Isaiah kan o wɔte ɛnyɛ wadwe nso ɔbɛtena sɛ wobɛyɛ awura akɔsi daa 47 ɛma no nyɛ wadwe o sɛ ɔbɛyɛ awuraba anaa aberanteɛ akɔsi daa daa deɛ hɔ ma me Isaiah 47 verse 7 ɔsɛ wo kaa sɛ ɔbɛyɛ awura akɔsi daa yɛka awura ababaawa anaa obi a ɔyɛ babunu gyeme so amen amen wɔsi gyama wo susu sɛ wobɛyɛ awura akɔsi da bi a mm, ama wamfa yeinom anhyɛ n'akoma mu wankae na wieɛ wode aseɛ ankae na wieɛ owieɛ na ɔse wankae wawieɛ that's right ɛyɛ ɔsɛ wobɛyɛ wura akɔsi da bi a ɛna wonka wawieɛ wawieɛ awieɛ no ne asɛm o Oh. Obi a wɔtumi tu mmirika sports stadium tu mmirika paa o ɛfɛ awie yɛ no jo wobɛwo na ne nan ayɛ mmiɛnsa na okura poma ɛne sisi akoa nti asɛm no nti da bia meka kyerɛ nipa sɛ. Wowu aberewa na wohunu akɔkora a, mmɔ ne ba yie. Hwɛ. Hmm, asɛm. Ɛmmɔ ne ba yie. Hmm. Fa sida ma nyame. Hmm. Ìbàkyɛ wate aseɛ. Na bu saa ho sɛ ɛna so. Ma wi a yɛbɛ asɛn. Oh. Oh. Hmm. Asɛm ne yie. Mepɛ sɛ obi a wotie me nan anɔpa yi tie ne yie. Nnipa biara no, wo nna te sɛ ɛserɛ. Nipa biara wo nna te sɛ serɛ. Me deɛ ma wɔke no mahunu. Ma wɔke no mahunu. Na yɛn nyinaa ne yɛte sɛn. Sɛ sɛ nyɛ ne yɛnyini. Nneɛma nyinaa di adanseɛ o. Ɛna wote wɔ fom ma ɛbɛyɛ kakra. Ɔbaa no bɛworɔ no ho ada wo nkyɛn a wontumi nkɔ no nkyɛn. Ɛna David bi anto no. David so ɔpɛ maa wɔfaa yɛ faa sogyani yere. Ɛnso ɛtɔ biribi no David bɔ akɔkora no. Yɛkɔfa ababaawa ɛde ne bɛto David nkyɛn sɛ bɛka n'anahye. Wɔhwɛ ne si a wɔntumi kura nwura no twokoto mpo. Bisa kɔte ne nkyɛn so ne wɔn de ɔnyɛ. Agye ne nsɛm mmerɛ no no. Wɔde aseɛ. Meka mo ate. Nnipa a onipa wie yɛ ɛ adeɛ baako a masrɛ no no metu fo sɛ na woyɛ ababaawa woyɛ aberanteɛ wohu yare ni ansrɛ no. Wɔn sɛ obi abɔ kɔkora nsrɛ. Wonim wo daakye. Wɔde aseɛ. Wonim wo daakye. Ebi a woyɛ sɔfo nɛ. Wɔn sɛ ɔnyɔnko sɔfo bi adi sɔfo wɔntumi anwie ansrɛ. Wɔn mpaeɛ sɛ Awurade ma ɔyɔkɔduro honhom. Ansrɛ no. Tiɛ ni yie. Nkɛ sɛ ɔna na ɔte fie yɛ ba yie. Ɔna ɛha abusua no. Ɛyɛ so paa so a ɔnso anim ɔbɛtwontwom. Nkonna nkonkonna na ɛbɛgu akyi mu a ɔba abɛhyɛ wo tiri ho apa. Ti asɛm ni yie. The better issue ni sɛ you need to sit down and think. Amen. Ti asɛm ni yie. Adeɛ baako no no. Nipa yɛ nkyerɛ se frɔmfrɔm sɛ yɛ a. Dabi dabi dabi. Na anam hyia a woman bi na me ne ne di nkɔmɔ na mbusa sɛ ɔmaame ho yɛ. Wɔsi sɔfo sɛ ɔbɛ wo me maame paa wɔnka sɛ ɔna na tɔ ntoma wɔ ayi. Ne sɛ adɛn ɔsɔfo me maame ago o wago me maame ago ne osu nam sɛ ah na sɛ ɔsɛ ɔda nyame ase sɛ wahu maame mmerɛ wabɔ mu ɛkyerɛ wo sɛ daakye saa na abɛyɛ wode aseɛ nti mepɛ sɛ agyidifoɔ nyinaa nnipa atia me nyinaa nnɛ wohunu sɛ mmerɛ yɛ ni nka so oh. Sɛ na woyɛ bank manager ɛbɛtɔ biribi na akɔ pension. Ebi a woyɛ prosini panini nɛ ɛbɛtɔ biribi na wonyɛ prosini bio. Nti sɛ na wowɔ position bi a ɛntete wo nua wɔhye wase. Amen. Asɛm paa na meka kyerɛ no. Ah. Sɛ wowɔ position bi a ntete obi. Wote deɛ mekyerɛ no ase. Ebi a na nɛ woyɛ sogyani commander. Listen and listen good. Hwɛ yie na wɔntete obi a wɔtwam. Ebɛtumi aba sɛ ɛnɛ woyɛ sikani. Nipa hu sɛ ɔwɔ bi. Ɛmfa nipa nyɛ nkoa. Ɛne nipa nyinaa nyɛ free. Ɔpaani bi a wafa no no fa n'akatua ma no. Wode aseɛ? Ɛfiri sɛ mmerɛ yɛni nka so. Ebɛtumi abɛdu mpɛmpɛnso a wo deɛ wobɛdi bɛyɛ den. Tiɛ ne yie. Ɛna nyɛ w'adwene sɛ ɛnɛ wofiri akɔtena Germany. Nti obi a ɔwɔ fie biara no ɔyɛ bullshit ma wo. Don't do that. Ebi sɛ nyame wɔ amɔdefoɔ koro pɛ. O di aseɛ. Ebi a nyame adom wokɔ Germany no wanya baabi pɛ yɛ adwuma. Enya sika bɛ fie. Wɔte aseɛ. Wonya sika bɛ fie. Nyame adom o. Ɛwɔ sɛ wote wɔ ne ma obiara. Asɛm a meka ne sɛ no nso. Wɔn busuam, wɔn fofoɔ mu, wɔn a wɔne wɔn kɔba, respect them. Amen. Amen. Tiɛ ni yie. Hwɛ na wɔnyɛ nyamuanyini nipa. Oh. Efiri sɛ bɛtumi aba mpɛmpɛnsoɔ sɛ obi a wotaa no ba nso bɛɛ yie ama wo ne ɔma that minute mobɛkɔ ahokyerɛ mu. Tiɛ ni yie. Ɛyɛ sɛ ɛna a wogyina hɔ no so obi mu mu onyina ne nan so. Amen. Ɛsɛn sɛ wobɛtua no apampam ma no aka fam. Nyame ɔmmɔ nhyira ma baakofoɔ. Sɛ ɔbadwe ma de asɛm a meka take it serious. Mesrɛ wo, mesrɛ wo pii. Kakra bi na Yesu Kristo aba. Kakra bi nipa bɛfiri wiase asase wei mu. Ha, woyɛ deɛn wo berɛ bɛso. Oh. Wɔkɔ no sɛ okuani dɔ a, ɔtwa wura no gu. Ɔtwa guo no. fresh. But by 2 days time, wobɛkɔ ne deɛ ɔtwaeɛ no nyinaa ahye. Wode gya tom a no ahye. Ahyɛ awo koraa dwan. Wate aseɛ? Saa na nipa wie yɛ teɛ. Saa na nipa nna teɛ. Na na meka sɛ meme se me ankasa a mete hɔ yi sɛ manhu Nana Poku ware anka bɛha me. Me deɛ mehu no. Mehu ne paa. But mmerɛ a Nana bɛkɔ wuo no, mea metumi sɛ me Nana yi wago. Wate aseɛ? Ɔhema yi a na Asante yi ma a wawuo yi, nti si a na na ɔte afiri ne mmɔfra ase. Dabi dabi dabi. Yɛka mmabaawa a wotumi sɛ ne ɔka ho. Wate aseɛ? Nana ayi ɔde sɛ korobadu sɛe na yere maame Maria kura mu a wafiri mu. Yɛka mmaa paa na wɔ Asante mu ha na ɔka ho bi. Wate aseɛ? But awieyɛ no. Mepɛ sɛ nipa biara no wohu ne sɛ awieyɛ wɔ hɔ. Awieyɛ wɔ hɔ. Nti adeɛ bi a woyɛ no hwɛ yie. Ɛma sɛm hia. Ɛna woyɛ sɔfo panini. You need to respect everybody. Amen. Tí a sẹ́mi ni ɛma pọ̀ saa. Asɛm paa na mi ka no ɛnyɛ ɛnyɛ kurɔfoɔ. Woyɛ sɔfo panini. You need to sit down and think. Ebɛtɔ biribi no na ohia obi hɔ mmoa. Yes. Ebɛtɔ biribi no. Nti mesrɛ wo meka dɛ wɔsɛ time asɛm bi si Kumasi yɛ a na mekɔpie so a m'ani gye yie. Mede yɛ asua deɛ. Wote aseɛ? Man bi a waboa obi pɛn. Waboa man bi pɛn. Na ɔboa man no ne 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 nsa so nipa. Ɔboa no ma wɔnya gasan. Cement. Cement nom adwuma yɔ. Na owu a sɛbi ɛfɛ nipa no ɛbɛfa a man na ɔyɛ adwuma wɔ gɛsem no. Wate aseɛ? Ɛna man na ɔkɔ yɛ adwuma wɔ gɛsem no aba nso bɛwie university abɛyɛ doctor kɛseɛ o. Ɛna man no a ɔboa no ma ɔnyɛ adwuma wɔ gɛsem ne papa nyɛ adwuma wɔ gɛsem no ɛbɛnya akoma yareɛ. Doctor bi aba a wɔntumi hwɛ no o. Nti abɔfra no bɛgyina ɔhwɛ papa no saa na papa no ni no. Ɔsɛ ɔnyɛ ne time. Nti ɔbusaa ne sɛ ne din de sɛ na ɔbɔɔ ne din. Na ɔsɛ ɔnim papa a yɛfrɛ no sɛ na ɔsɛ oh madamfo paa no no me na mede ne kɔɔ Gasam. Na ɔsɛ okay ne ba ne me. Ti asɛm no yɛ o ɔka kyerɛ n sɛ ne ba ne me. Afei ne papa no hwɛ no na ɔsɛ dadi Ghana ha deɛ yɛntumi nhwɛ wo na mebɔ ka ɛde wafiri ha akɔ France. Sɛdeɛ ɔtumi ma me papa tumi hwɛ me me sukuu mebɔ ka de wakɔ France na makɔhwɛ wo ma ho atɔ. Wɔn sɛ deɛ si teɛ. Ɔbɔ ka o dɔkta no ayɛ bibi abɔ ka atam papa no abere koraa ne ma no papa no nso wɔ ma. But papa no ma na kɔɔte sɛ ɔmo nsɛm ni bi. So ɔde ase sɛ dɔkta no bɔ ka de papa no kɔɔ France ɛkɔyɛ ne surgery. Ebesi na meka sɛ papa no da so te ase. Te asɛm ni ɛna papa no se ɔde dɔkta no aka ne ma ho. Ɔn sɛ deɛ si teɛ. Adeɛ baako a mepɛ sɛ Ghanafoɔ mo ntie sɛ wowe wɔfoɔ nsa a. Ahwɛ ɔdeɛ. Hwɛ nsa na ɔbofoɔ ɔbofoɔ hɔ yi. Oh. Wɔnim sɛ deɛ tire wɔn na bɛwe a nka ohuhu yie. N'adwene sɛ wɔyɛ borɔ etire no yɛ ɛyɛ tire no nko adeɛ ade bɛma panini. Tí wọ́n di ase ɛnyɛ no deɛ nti deɛ aka no ohuhu yie. Ɛna kodu bere a yɛn no aduane yɛ tam de ti ne ne nwi no ɛde maa no. Konimanko o ma ho yɛ fɛ. Ɛna wɔn de bu bɛ sɛ ɔbofoɔ wɔnim sɛ ɔbɛwe adeɛ tire a nka ohuhu yie. Ɔbɛdwe ma wotie me hwɛ mesrɛ wo mesrɛ wo sɛ woyɛ nipa a wobaa wo nsɛm a nyame hyira wo. Mom yɛnyɛ atirimuɔden na mmara nhyɛ. Ɛno na woyɛ defoɔ o ɛno na wokɔ ba up and down ɛno na wode nipa yɛ nkoa ɛbɛtɔ bere bi a wɔnhwɛ a wobɛyɛ mmɔbɔ. Nneɛma bɛdane ama. Bɛyɛ mmɔbɔ. Nti mo a mo aburokyire no montie ma. Ɔmo obia nhyɛ obi nkyerɛ wo. Tie ne yie. Because sɛ obi ne kɔduru aburokyire a deɛ Deɛ nipa no bi yɛ ne sɛ ɔbɛnya favour wɔ no ɔwɔ aburokyire no anim. He try to condemn everyone. Bɛsɛ mo amaka nyinaa. Mekɔ baabi, mekɔ yɛ se, eh, wo maame nua na tabua ɛna ɛyɛ woɔ. Nti monhwɛ yie papapapapa. Ɔboa. Hmm. Ɔboa. Paa bɛhyɛ hɔ. Ɔno na wɔyɛ saa deɛ no, hmm. ɔno na yɛ enemy to you. That's right. Ɔma kwan ma obi nsa obi nkyerɛ wo. Dabi dabi dabi. Baaba wo nsam. Deɛ wo nsa bɛsoro soɔ, wonim deɛ dabi ɛbɛba. Wonim dabi baabi a wobɛduro. Ɔbadwama a wotie ne nanapa yi, wotie quotation ɔse, ɔdasani deɛ ne nna te sɛ serɛ. Wɔyɛ sɛ ntoa so ka wase wɔyɛ from sɛ nhwiren. Mm, wɔyɛ from sɛ nhwiren. Wɔde aseɛ. Mm. Mmabaawa boɔ mu na ahoɔfɛ o. Wɔyɛ from. Wɔyɛ from. Mm. Onufu tuatua hɔ. Wɔyɛ from. Otu posiposi. From no no. Wɔyɛ from. Wɔde aseɛ. Yes. Wɔtwe pɛɛmi. Wɔwɔ mɛsɛ. Wɔyɛ from. Wɔde nwi butu tiri so. Wɔde aseɛ wɔ kyɛnji ho. Makeup ahodoɔ. Ntaade a wɔhyɛ nsonso bi sosɔ sɔ ho. Wɔyɛ from. Ɛbɛ tɔ biribi. Ɛna pietɔ kura wo nhyɛ. O de kwan. O nhyɛ pietɔ mi na mi ka mi kyerɛ wɔ. Yɛ ni anda wɛ. Ɛbɛ tɔ biribi ma ɔno funu afam wɔ no agye agu fam sɛ bura. Ɛ ɛdi yɛ ni bɔdis birizi. Asɛmpa na mi ka kyerɛ wɔn. Ɛbɛ tɔ biribi. Wɔsɛ Yesu ka kyerɛ Peter. Wɔsɛ ɔyɛ aberanteɛ no. Ɔbɔ abɔsoɔ. Wokɔ baabi a wɔawopɛ na bia bi ba a wobɛpɛ gya nsa na obi abo abɔsoɔ na ɔde wakɔ baabi a wompɛ. Amen. Wate aseɛ? Ɔbadwama a wotia me nanɔpa yi meka mo ate nipa wie yɛ nyɛ fɛ. Nipa wie yɛ nyɛ fɛ. Nti onyansani bia no ɔtoto na ɔtoto na kwan yi. Nti ne yɛfrɛ akɔkora aberewa. Akɔkora korakora ne nneɛma because wɔduru ne mpɛ ne mfeɛ so. Ɔtoto nneɛma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne nana ne ne wɔfa asefoɔ ɛne ne mma ɛma nana nana nka nsoa nom ɛmpo no. Wote aseɛ? Na fotuo a mede ma no sɛ wobɛsɔ mu a wobɛyɛ nhyira. Asɛm paa na meka kyerɛ no. Nnipa mmɛdi kyɛ bi o. Asase wɔ so deɛ nnipa mmɛdi kyɛ bi. Wo ne nwoma anim nyinaa bɛtumi awu. Wo ne nwoma anim nyinaa bɛtumi akɔ. Ɛna nyɛ obiara nso na bɛbɔ akɔkora wɔ asase wɔ so da. Nyɛ obiara nso na bɛbɔ aberewa. Wo ne nwoma anim ne degree ne professor akɔ na kɔ. Ɛnyɛ wo a woyɛ doctor. Doctor. Woyɛ dɛn? Wotwe wɔn ne batiri yɛ pɛ, woyɛ dɛn wobɛkɔ. Wote ma seɛ? Kwasɛm. Wobɛkɔ. Na na yɛwɔ mpanimfoɔ bi wɔ hɔ yɛbobɔ wɔn di a na tumi sɛ nwomanimfoɔ obi ti sɛ ɛɛ wɔn sɛ obi di wɔ fori ata ɛɛ paa grant nom ɛɛ yɛka ne sɛ obi ɛɛ obi kyɛ bi lanta owu n'ano yi. Wode wahwɛ papa yi. Wode wahwɛ. Na ahwɛ Professor Tamils onyɔnko no no. Hwɛ JB Danquah nom, Eliu Mahama nom, fo ani toto fam Hawa Yakubu. Ɔyɛ ɔba abɛhyɛ o, Hawa Yakubu. Kaa ne deɛ ɔmo gu tiri wie nka ne maa yɛ fi gu ne ti. Wodi aseɛ? Hmm. Nti adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔbadwe ma wote wa wodwene ɛwuri sɛ nipa bia wɔ wieyɛ. Ɔwieyɛ. Sɛ wobra nsɔre a wosɔ ne ɔga. Na wodi mmɛnsɛm. Meka mo wate. Hmm. Sakra o. Ne so wɔ wieyɛ. Ɛfiri na akora yi toto wakɔ nyinaa yɛ. Dɔ nipa. Brɛ wɔn ase ma nipa. Susu bu nipa. Oh. Wode aseɛ. Oh. Oh. Susu kyinkyim amanfoɔ nsa. Agye wɔ agyapadeɛ. Na meka kyerɛ wo. Meka kyerɛ wo mmerɛ ɛni nka so. Ma menka sɛ menkyerɛ wo. Since 1990 coming, 92, ɛna ɛto aba ma Ronsi bɛdi akonnwa. Wode aseɛ. Ɛmu na yɛne yɛ nana Kwasi Agyeman. Ɛnso ɛbɛyɛ kɛmi boss. Yes. Kumasi ha. Na Ronsi ni di sɛ nana. Hmm. Kumasi ha o. Afa Ashanti region deɛ. Na Jerry ni di. Hmm. Wo paa no. Nana Kwasi na adi okum kɔm asɔ so. Hmm. O ti aseɛ. Nana nana aba ɛkyɛn sɛ Jerry ɛɛba. Wɔdi ni mmerɛ. Ɛnyɛ ne ketewa o. Sɛ nana fiti koote ayi wɔn si akora akora bi di sɛ ɛɛ ɛɛ ma ɛni a wɔwɔ hɔ yi wɔn bɔ ne din bi a. Okɔ wɔn si wɔyɛ hard masa mi deɛ mi hu ne hard. Yɛ ka idi amin sɛ so a I'm sorry to say obi a na ɔyɛ bold. Nana Kwasi ɔka. Fahwe hɔ. Ɔfa adeɛ ho. Hmm. Hwɛ sɛ taxi drivers foɔ sɛ wɔn kɔkye ne kaa sɛ oyi sika na ɔto ee wɔn na ɛkorɔ. Hmm. Ne nti yɛtwa sika tarika biara wo Kumasi a agyegye ne sika ma no. Ɛkwan a yɛyi no sɛ menye ɔno na yi yɛ so aborɔkɔ. Ɔgye nto. Kaa bi nyɛ tɔn kaa bi a wontumi mɛfa hɔ ɛyɛ ne lay. Ɔno kɔ ara no. Wode taxi ba bɛfa kwan ɛda kyerɛ yi. Ho ɔsere. Prɔkɔ ɛda hɔ. Ɛnɛ nantwie nyinaa fa so. Ɛnantwie. Ɛbobo yaa nyinaa nam so o. Mese mmerɛ ɛni nka so o. Ewiase o medeɛ mese meme deɛ meme nim. Menim. Wote aseɛ? Yɛwɔ nipa nipa bi wɔ hɔ a wɔn bɛgye din wɔ asase wɔ so. Wote so ɔbaa no ayam. Nyɛ ade ketewa. Wote so ɔbaa na ɔyam. Te asɛm no yi. Ebi wɔ hɔ na mepirikyi. Ebi wɔ sɛ ahyɛ ɔma twɔsi edi na n'akyi. Odu hɔ a wɔsɛ mo nsesa nneɛma. Me nko a me nneɛma yɛ sesa mprɛ nwɔtwe. Wote aseɛ? Asɛm a mepɛ sɛ meka ne sɛ nipa bi a wote saa asase wɔ so no hunu sɛ wieɛ wɔ hɔ. Wobɛtwam wobɛyɛ te sɛ wira adwan. Wobɛtwam ama yɛmmɔ ɔden koraa. Wote aseɛ? Kane yɛka football a ne yɛka Razak Osei Kofi Kyankyan Hene. Wote aseɛ? Baba Yara. Te asɛm no yɛ o. Akoa wei wɔde sɛ sɛ mɔkɔ mu deɛ sɔm deɛ akyire na ɔmba yɛka footballers paa Ghana ha ɛna ɔsɛ Kofi ka no asɛm ɛwɔ TV so mehwɛ ne di ɔka no ɔsɛ mesɔ bɔɔl mu a sɛ ɔbɛtumi agye ne asɛm no Mohamed Polo ɔsɔ bɔɔl mu a sɛ ɔbɛtumi agye ɛne asɛm no nso nɛ wode aman bɔɔl koraa to hɔ a bɔɔl bɔɔl ahwɛ onyina wanyina yɛ obetu ahwɛ wode aseɛ nante a wɔn nante afifie abɛsɛ kɔ baabi koraa na ɛne dene nso ne ɔtumi tu mirika twa kuma se ho hyia tu mirika bɛbɛkyɛ wate aseɛ moma yɛnhunu sɛ mmerɛ nyɛ deɛ o moma yɛnhunu ne yɛmfa ho braseɛ nyamesuro nokorɛdie mmɔbra na awurade ama yɛ nna yɛwie yɛ nna mu no yɛhunu sɛ ɔyɛ onyame adeɛ baako a menim ne sɛ david ka asɛm bi ɔsɛ manyini mabɔ akɔkora mafo dwono mehu ɔteneni a n'asefoɔ srɛsrɛ na asɛm wɔ a meka yi ɔbadwe ma mfa nkɔ adwendwenem mpanimfoɔ a moasi so a modi adeɛ monhwɛ no ma nkyinkyim amanfoɔ mma nsa anyi w'agyapadeɛ deɛ ne yie monyae saa adeɛ no adeɛ a yɛ ɔkurafoɔ deɛ momfa no adeɛ ma no ɔne ne kunu na bɔɔ ne bra nkɔ ho nkɔkyinkyim ne nsa nkɔgye hunu sɛ ɛno na wogye ɔda bi wo so yere bɛyɛ kunani saa tete nwisia ne nyanka a dabi wo so mma bɛyɛ nwisia ne nyanka pɛ wonsɛ saa de no nso wontete obi o ɛna santefoɔ obi wo yaa ne aba ne kaa no momfa ma yɛfa kii no ma yɛ na yɛmfa nyɛ adwuma yɛ no ne yɛde bɛkɔ rounds wɔgye ano ano no ɛyɛ Ghanafoɔ suban o Ghana mom mm. wɔde aseɛ mm. awerɛhosɛm ne sɛ ɔbaa no ne ne kunu no bɔ bra no obi ansi hɔ obi amma hɔ te de baabi koraa obi ansi hɔ hmm. wɔn to blɔk obi ansi hɔ hmm. wode aseɛ nyame yɛ adom ne ɔsi dan no wia na bia bɛrima no firi mu a oh. ntɛmpaa na ɔma ba mo ntoto ne dan no mu sista kɔpɛ baabi da kyerɛ no kyerɛ baabi ɛpono no what is nonsense ɛberɛ bi bɛba o wosu bɛwu ɛmerɛ nyinaa adeɛ nyinaa to nipa pɛ krabea hyɛberɛ korɔ nkrabea korɔ hyɛberɛ korɔ ah, deɛ woyɛ no hmm. wode aseɛ hmm. deɛ ato kɔkɔ ma anu yɛ wofa ho adidiɛ no ah. ɛbɛyɛ kakra wode ɛbɛba kyɛn no hwɛ ɔna bu nsɛ sɛ waba kwae adeɛ baako a masɛ deɛ mahu onipa ho no no hmm. sɛ obi yare a obi akora ne sika obi yare a obi akora ne sika wokɔbɔ abusuapani amane a ɔsena ne se wɛn wokɔbɔ ɔfamane a ɔnane maame ni hɔ wote aseɛ obi akora ne sika nnipa no muni tɔpɛ na obi ade ne bɛpɛ sika nipa no a wɔwɔ no obi ade bɛpɛ capital deɛ ɛkɔ so no no yɛn na nipa werɛ fi sɛ ɔno nso berɛ bɛso. Nti na meka kyerɛ sɛ hyɛberɛ korɔ na ɛda ma nipa o ɛne aboa. Sɛ ɔkɔde sɛ pɔnkye bi awu a yɛahwɛ no yie. Saa na biribi bɛba abɛyɛ. Sɛ ɔkɔde sɛ kraman bi awu a yɛahwɛ no yie. Saa na dabi wobɛyɛ. Mepɛ sɛ no anɔpa yi gye ɔyɛ nka hɔ nsi. Ɔsɛ ɔyɛ from sɛ nhwiren. Na sɛ ɔsɛ ɔyɛ from sɛ nhwiren. Sɛ mframa bɔfa ne so a. Ɛbɔfa ne so a. Na ɔni hɔ. Ɔni hɔ. Na ne sibea ni hɔ. Na ne sibea ni hɔ. Wɔyɛ aba asase a nsuo tɔ yɛ a, ewira ne serɛ nyinaa yɛ frɔm yi. Yɛnya ama pɛ mmra. Hwɛ, ɔbɛku sina sisi ɛ. Yɛnya ama pɛ mmra. Nnua bebree ha ba bɛporo. Bɛporo. Nsuo bebree bɛwe. Bɛwe. Wote aseɛ? Asase a yɛ park ɛbɛhye. Bɛhye. Asetra ne sɛ mmerɛ yɛ ni nka so. Nti deɛ ɛkɔ so wɔ nhaban ne nnua mu no, saa na ɛkɔ so wɔ nipa setra mu. But nipa hwɛ sɛ nipa mmu yɛnhwɛ. Wote aseɛ? Ɛbɛtɔ biribi wobɛkɔ ne dua bi ɛso ahaban nyinaa pore na ne sikarat ne si hɔ gran. Asetra ne sɛ pɛɛ si. Wote aseɛ? Nti mesrɛ ɔbadwe ma onyansani ɛntete obi wate ɛntete obi afa ahodie so bu nipa fɛre nipa soro nyankopɔn na yɛ deɛ awurade pɛ ɛne awurade nto anamɔmpa hwɛ yie na woama ahoso antie nyame na nka nkyerɛ nipa nyinaa sɛ wɔkyi obi ni hɔ hmm. deɛ ɔsere wɔ yɛ prepare no na yɛ sɔ ani so sɛ ɔno nko na yɛ ɔhene sɛ ne nyame nso ayi David asie mafotu a mede maa no no eh. ɛno na ɔyɛ sikani o ɔhwɛ ɔkyena deɛ ɔbɛsɔre kyɛn ɛno na ɔso yɛ nwomanimfoɔ ɔhwɛ ɔkyena deɛ ɔbɛsɔre kyɛn hmm. nti bu nipa nyinaa pɛ na fa ne deɛ ma obiara fa ahobrɛaseɛ bɔ ɔbrɛ ne soro nyankopɔn bɔ wagye mpa sɛ ɔbɛgyina adwempa ma wo nua hwehwɛ nipa nyinaa yie yɔ nhwehwɛ nko yie yɔ nyame ɔnhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse yɛ ɔbɔ mpae yɛma wo din no so sɛ ne dɛ nso wonam wo nsɛm so ate yɛ adwenem awurade boa yɛn na deɛ yɛ biara no yɛmeyɛne adeɛ wɔhu sɛ awieɛ no biribiara tumi si ɔnokwafoɔ ka yɛn ho yɛntumi mfa wo nsɛm sie amen.